Psalm 107 verse 1 and 2 no. Osumoma muna urade ase na oye na nadoye wo hoda. Ma wona urade agi won enka saa. Wona waji won afri ahunhia nsem. Enano pay onyame a wabɔ ho ban awurade a ɔkɔdaeɛ o na unim oso hwɛ ɔse ɔsoma na abɔfo ama na ɔde wo besisi wafasuo so na wama ɔho anya den ama asɛm ena anopei omada so tiase okru da so tiase oyire da so tiase wa adwuma ye fo da so tiase a one no wo fom ebi a wo te ka mu samra wo kwa adwuma afa samra wa sole a wo siesie ho akwa adwuma wo siesie o ma awurade nche wone bia wa no ka bibi kira awurade ka bibi kira de obo wo no. Let God hear your voice. Open your mouth and thank God. Then I say, everybody ye de mo nyina ma ye I am go America. Everybody omada was rampone
in the name of Jesus Christ. Nyankopon shira upi enano pay. Amen. I was Sompa first service jumedie iso. Ebra society ena futu sema radema owoma yen. Yetie onyankopon asema yebegyina so abom paye. Na yetu ena demu ni nyina hye radensa. Samre obebie otwere sem no. Ama yakọ Mose nwoma etosu mienu. Etia eye edunan yimu a eye enkro eko enti awrade asem na mbizimfo no 18 falo nti ase nam aponko nyina ene na aponkofo ene ne dom no na obeto won se wakyere nstaban ewopo no ano a ekire P Haliot a ewo ba sefon anim na falo beneye no Israel fo no mema won ani so na hwe na mbizimfo no edi won achi eba na Israel fo no stropi na wosufre awrade na wakakire Moses se Adam na eni mizim nti ana wafa yen abaha se yemewu esejo edi enti na waye yen sei se wuyi yen efri mizim ba yi enya sem a ye kan wo mizim se jai mayen su mizim no enie efri se eye mayen mbom se anka yesu mizim sin se yebewu eseso na Mose ekakire oman se munsuro munyina pintin na monhwe awrade nkwaje a ode be kire mo ne na mizimfo a muhu onei munhu on da biara da bio awrade be koma mo na mo de munye ko ana awrade ka kire Moses se adan na wusufre me ka kire Israelfo no ma won kɔ won anim na wo de ma opoma ne so
na tene wo nsa epo no so na bai mu na Israelfo no nante asase pese so emfa epo no emfimfini. Hallelujah. Amen. Ena anopai insama me no kanyina ne se Awurade ebeko ama. Amen. Awurade ebeboa. Amen. Afi we Awurade beko ama. Amen. Afi we Awurade ebeboa. Amen. Na insam ni nyina me de bra nyina se jai wo haw no wa mane ni nyina mu ma Awurade. Jai ni nyina mu ma Awurade. Ja wo koda na ni nyina mu ma Awurade. Jai ade a haw edokro wo ni nyina mu ma Awurade. Usika sem no jai ni nyina mu ma Awurade. Ebusua sem no jai ni nyina mu ma Awurade. Manso sem no jai ni nyina ma Awurade. Atamfo don a sori tia o nipa tete wo nipa hawo jai ni nyina mu ma Awurade. Bible say ena janom koye nkoa ne mfna ewo obi man so. Na Pharaoh ne dom hawo. Eduru baabi na wona ni das wasan. Na bre onyankopon nam na kwa Moses so se okwa koje wafiri Misrim nkoa sumo ede wakọ Kena. Bo sha asase no so jojo no. O nanka onim se baabi eduru idie. Oh Awurade ayama won. Na Bible say won ma won ani so no. Na atamfo don no asan etie won. Ene obi hwame obi tie me. Ode ohoma Awurade. Wo yese ode onyankopon benante no. Wo yese obabu Awurade adwuma no. Ekamia esa afe na wo haw no adoso. Asori panyi bi tie me. Deacon bi tie me. Deaconess bi tie me. Elder bi tie me. Osofo bi tie me. Makoni bi tie me. Makoni bi tie me. The order ni sika si asode dan. The order ni sika ebua nyanka ne wesia. The obua nyankopon asafo no. Sabre kura na ne haw no adoso. The order ni wure Awurade mu no. The order ni wure Awurade mu no. Sabre mpo na ne haw na adoso. Obi ko ne na yeso mpo afe na ensamafo da ye mpo na woso. Owo da ye na woso. Obi ko ne nyuma so efri duada ebesi fiada. Osofo nyoma nko yama no. Obi fa ne phone na onye obia na wafere no. Wafa bia ni ho. Buafo bia ni ho. Enti na ni da so yas. Israel for ni da so sign. If so oma won ani so no. Atamfo don ene san won. Eye Pharaoh ni na ponko so tefo. Dom esan won. Over 600 chariots. Ti ase na bro ahansia. Akofo ne di won echi. Osofo ma won ani so no. Epo kokko no ena ewo wani mu yi. Ohwe benkuma mepo ni fanso a bepo. Ohwe won achi a atafo don no ba eni das wasa. O se ebi me ma won ani so. O so man ne hya sese wo su. Mesi wa mani nyina mu nyame owo ho. Amen. Usu ni nyina mu nyankopon ho. Eno na Isaiah chapter 43 no and kind of verse 2 and verse 3 no. Ose una mo jemu a ene anopai ena homachi ena nadwufan obi wo jemu obi nam jem obi nam asubontim na ware aye uja na wosem aye uja onemu ni sika sem ni najuma sem aye uja onemu ebusem bi a wakotomu aye uja ensem bi a wate wa adwuma mu aye uja ena onemu enti akana ni se baby aduru idie se mewu mpo a ka eye me ba se me ba be kan kire o se emra na atafo don no san Israel fo no ye na janum na nyame wo emra wo su no na nyankopon ehwe wo eti nyame tie mo frɛ Moses se ka che o man se adenti na wo su enne adenti na owira aho adenti na watoba adenti na ye o sa brabon baby akodu no enye yeb enti won kan twere sem no
Ohu nyame anwo nwuma. O hwe Nyankopon sankyerani. De yase no na Awurade fa ye ne yi o. Ba bibie ne daso nie no. Eho na Awurade hye ne din konkran nyam. Ene nyame be hye ne ho animonyam obi adwuma mu. Amen. Nyame be hye ne ho animonyam obi awadue mu. Amen. Nyame be hye ne ho animonyam ewo obi koto nsem mu. Obi ahimfie nsem. Mese ajapade na ye agi afiri nsem. Mese na wotwe bosom ya ye wo mu Awurade be kama. Amen. Awurade be gi ama. Amen. Awurade ejiri wachi se odomberema. Ani hu ye hu. Osi ye nti watifo nyina ba ya dan. Obehwehwe ase efiri se ontimi. Hallelujah. Amen. And me ba say me ba be kan kire say jai sun jai bobo die no na odimafo no ote ase na no niema mu ye den Job ne yire apaw no o se dome onyankopon na egu ne nanfofo mpo akomo ba be cheche ne wire no o mo be duru ho no afempo e no ma be say ase o se Job boni bi ebia wafom Nyankopon nipa nyina hu wo kroma se wo yo trenini anso trenini bia ni ho a ohun sa amane no enti hwa bia na wafom wo kwan bi so ena me ba se me kan cho bi se o trenini amane adoso o trenini ha no doso o trenini ha doso anso Awurade gi ne firi ni nyina Awurade be ji wo wate. Amen. Awurade be ji wa ye wiye. Amen. Awurade be so mo bosumi. Obe so mo afi. Ade bi aye den ase no Awurade be so. O de hia ne se koso na kura wugidie mu. Ko wanim wa brabo no mu. Enhwe benkum hwe nifa. Enhwe nipa. Etie atesem hunu bia na emomfa wo ho eto Onyankopon asem so. Osese Awurade be mu a eyeyo. Se Awurade be mu a eyeyo. Awurade be ba obi awo asem. Apa awo ache. O Awurade be pa obi adwuma no mu. Amen. And no be shy, obi tie. And then the obedie, the obesha, the obenom, I am day. And no be shy, obi tie. Ne die castle, ye too. A hina wonko, see castle soon. Erade bebemo. Amen. The aya day no. Or say a mera wapaba. Oh, Jesus. And it does was son. Yes. A honor nyamechre say, O ye nyankopon. Nyame beche na wotwe so nyankopon. Amen. Nyame beche na wotwe so nyankopon. Amen. Osofo obi se efidu adakosi fiada. Oko ni nyuma so no anko yi. Enti enempo eye ne se adwuma no ma onko. Eye ne se no ma nkura na enko adwuma no. Obi so kafo wa hye won enefiada yi. Se ene de o metua ka no. My God. Anso so oko ni nyuma so firi duada no. Anko yi. Obi so daya wo so ni daya amanfo so afa ho ama ehu akam. Yes. Yahweh verse 20 and 21. Also no Nyankopon kasa kire Moses say, "Catch your mind say, and then Nyame so mafo no, and then Nyankopon edifo no, oni ni team no, and then the ka kire ahwefo first service ahwefo, ni etiefo nyina ne say, ehwe nipa, ehwe Awurade. Jesu no, kura ugidie mo, na tu gidia na mo, me se tu gidia na mo." Yes. Na Awurade be kire say oyo Nyankopon. Amen. Also for verse 20 and 21 it says na ebefiri Misrim dom ene Israel dom nentem na eyemununkum ne esum na enso ema han anajo na verse 20 and 21 no. Na ebefiri Misrim dom no ene edom nentem na eyemununkum ne esum na enso ema han anajo na ama yenum antumi amen yenum anajo no nyina na Moses tene nsa epo no so na Awurade de apo yemfra ma denden
Emma epono koi anadwono nyina na odane epono ma no ya asase pese. Hallelujah. Amen. Na ensuo no mu bae na Israelfo no na masase pese so fa epono mfimfini na ensuo no ye won ofasuo won nifa ene won benkum na Misraimfo no tin won na odi won achi ko epono mfimfini. Hallelujah. Amen. Dia me pese na woti ase ne se Onyankopon betre ne nsama wo. Oh, amen. O se urade mapoyem frama the east wind. The east wind. Epoyem frama ebe boy na e pipe no mo. Ene ade bia ye po wanim. Ade bia ye afasuo wanim. Ade bia ye osi akwan wo hyebrem. Ene me ka cho se nyame ye bi anano a ode no so nyame beye. Amen. Ode no nyame beye. Amen. Ode no de Israel for de no na ye po. Ebia wo hwe ye wutie wo de na ye yade tete. Ebia wo hwe ye wutie ye wo de ne ya wosem awaresem. Ebia wo hwe ye wutie wo de ne ye omano sei. O hwe ye wutie wa dwuma sem adwuma ni nyina afiri wonsa. Enne Awurade bema ni tumi bi aye dan esi di aye afesu di aye pono na mara Onyankopon ma poyem frama no ba mu no Bible say epono mu pae na epono ya afesu edema Israelfo enne day me ne o kan say Awurade ebeku ama Awurade obeka ama Awurade obeku ama na ansa na Awurade beku ama no Jesus o jai ohaw ni nyina mu edema Awurade ena no pay ebi afe na wasori a wo siesie ho akọ adwuma ebi so a o te wo mpa so ebi a o te wo hoho ena o hwe ya wutie ebi so wo adwuma Europe sabro ye adwuma Asia oye adwuma America oye adwuma ena o hwe ya otie ye enne me pese wo jai bibi mu ma Awurade wo jai ohaw ni nyina mu ma Awurade na Awurade obeko ama emra Israel for no sunfra Awurade no Awurade koma wo Awurade soma poyem frama bi ena Awurade soma na asem bi akobi adwuma mu akobi abusua bi mu obi aware sem bi mu ade bi aye den ade bi soliti nipa o ententi na wo mie wa no afa na wo kwa adwuma o te ka mu a wo ko ma nyame nte wo ne ka bebe che Awurade nyame asem abai gina so se Awurade fa koma me Awurade wa ko akoma me Awurade wa funa akoma Awurade koma me ma no koma ma pomo de no koma me shebre no koma ma wale no ye ma wale no fune me ma me say me ma me yesu ma wo asem no akado me juma sama me promotion no me transfer no ya to my appointment letter no ya che wo yesu dem Awurade ye bompai wo Facebook no so bompai wo YouTube de wa no bompai wo YouTube bompai wo Facebook Awurade to ne ka bibi chere Awurade Awurade nto ne ka bebe che Awurade bia wa no bompaye bosumi wo yo afi yo nyame kai me se na wa do yesetie bosumi we Awurade kai me se na wa do yesetie Awurade kai me o se na wa do yesetie wo yeso de mo
In the name of Jesus Christ. Nyankopon shirao. Facebook no so Georgina nomo inshiramba nomo Nyankopon enshiramo Facebook no so. Bright nomo mo jira Facebook no so Nyankopon shiramo. Mon share link no ma manfo so ma ahomachen empire boy no bi. Mon share link no ma ahomachen na amafo so mo empire no bi. Iya di enede yi share radensa. Osofo ede bia yebodin se dano. Oha wo dano. Ene oma etuka ukura tuka oyire tuka utuka. Ene obia ne tuka okoba no asundwe mu. And obi efro passenger car enye obia ne fro okoba. Ye bompa de ene ye nyuma ehye radensa. Okoton e wo se yeto. O office okwa e wo se odi asundwe mbafi. Obonefo ne hyehye na ensese eye adwuma. Psalm 121
verse 1 to 8 no ye mmerenti ye kan 1 2 na ye de verse 8 no awie ye betu ene de ye hyewrade nsa ose mema mani so ma kire me po mema mani so ma kire me po ehe na me mu afiri beba me mu afiri awrade so ne asase ye fo osoro ne asase ye fo no verse 8 ni say awrade be hwe wodi fire ne ofi awrade be hwe wo so o ma na ekọ school no okru na okọ adwuma no wo a wo kọ adwuma no awrade be hwe wo so wo wadi fire ene ofi ba so every say edi akosi da ene de ye di fire ni ye fiba ebe awrade anim o se awrade be hwa wo so wo wadi fire ene ofi ba o ma di fire ni wo no fiba wadwuma ye fo adi fire ene ofi ba bio wa no ka che awrade se ene de me peja ene de she awrade nsa ene ye weekends ene ye fiada awrade me de me di fire she wonsa me de me fiba she awrade nsa awrade to me nsem me ton ayento ka na metun ma me fa nhira mra bio wa no na oni awrade nkasa to another ni shawrade nsa ma awrade nte woni o office ho fa shawrade nsa wa adwuma no fa shawrade nsa bio wa no wo fie ho ma awrade nte wonka ma awrade nte wonka bio wa no go fa what's your fire that Jesus ya vampire Bonfire wa Europe ha bonfire wa Asia ha bonfire wa America ha manyamento nka awo UK ha manyamento nka awo US ha manyamento nka awo Canada ha manyamento nka awo Nkrani ne potem ha manyamento nka awo Kumasi ne potem ha manyamento nka awo Burundi na Hafo ne potem ha manyamento nka bia wa no bonfire manyamento nka awo Sawini ne potem ho nyina manyamento nka awo Central Region ne potem ho nyina manyamento nka awo Volta Region ne potem ho nyina Otil Region manyamento nka 5 Northern Region no manyamento nka Tamale ho wa ho manyamento nka bia wa no Facebook no so manyamento nka YouTube ho manyamento ne bia wa no eneda yo fa eneda shawrade nsa srawrade wadi fro wo fiba no o ma di fre o ma fiba o kra di fre o kra fiba wajuma ya fo no o ma no wono ko school no wono wo su upon no fa shawrade nsa eneda bia obeko bia wa no esuku for monpire wo yeso demo abajuma ya fo ankwankwa ya fo fa na juma no shawrade nsa manya me tawole awrade tie oyam pabo tie fo bonfire ma kwa da bo ya kaka ya babe Oh, in the name of Jesus. The Bible don't say na Moses kasai. Na Moses ne Awurade kasai. Na Awurade ma epoyam from ha. Yes. Every soro.
ema ne be pipe kokoko no ene nyankopon somafo no ene nyame difo me ne mitim yeso ye kasa bebe bi ogo hwe ya utie yen firi bia kasa anopai me frɛ bambɔ ɛma me difre ne me fiba me frɛ bambɔ ɛma me difre ne me fiba me frɛ bambɔ ɛma me ma wona difre ne wo fiba me frɛ bambɔ ɛma me dwuma yɛfoɔ anopai me de me dwuma no ɛba wa awurade anim bebe bia me tɔn ade no bebe bia me store no wo bebe bia me office no wo no me de ba awurade anim o Erade ma obambo enye kese ewo me so wo Yesu demo me fra pomoden me fra yaresa enanu payo Erade sameyade Erade sameyade Erade sameyade bie wa no ofie ho bie wa no ofie ho bie wa no adwuma o se me fra nkwa me fra nkwa me fra nkwa me fra nkwa wo Yesu demo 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 oh in the name of Jesus. David said otreni ni enkache ne kra se ebesimi ye enti David kan say me David mi nwo na metena se bia wa no ka se enanu pay me fratofo eba madwuma no omo me tonwa yento ye tososo a yentua me de madwuma no ehye wonsa enanu pay Ewurade to insurance you egu sumame enanu pay me need as wasan Ewurade yensenchene ema me anu pay Ewurade wiemo emame obi manso obi kuruso wo Yesu demo anopai me gyina sa nyame akoa nyame somafo nipa bi a wo hwame a wo tie me se na Mose kasa ye na Ewurade tie ye na Ewurade tie Israel fo sofra no ene wa wusu Ewurade mpepa wani mo no sio wa bebe tete wo saa den Ewurade ma ne mfiri ho me hwenya me tu me se obi bi oyare a wo hwenya wo tie yen ene ayaresa ento wo so ayaresa ento wo so wa efiri edadwada kosi edaya wada nioma ankoyie amount ene fiadai me hyese ene eya woda ene ye nkunim die da ene ye unshira da ene ye usikanya da me fratofo ma wadwuma no me de ba Awurade anim atofo mrai atofo metoe atofo moto mo tue wo Yesu demo me fra dwuma yefo se omomra adwuma no ma me fra sika ma o ma no me fra sika ma ukunu me fra sika ma ukunu fra sika ma oyire wo Yesu demo ena wani da so asam ena Ewurade mie kwan ma Ewurade ma wani da so Ewurade ma wani da so Ewurade ma wani da so wo amen no wo fom wo amen no wo fom amen ebesi uye ena no pay wo Yesu demo da ye bone no enyina ye sign da ye bone no ye twa da ye bone no ena no pay ade bia wani da so obi bia wodo ka obi bia odo ka ena onfa sika no mera onfa sika no mera onsani sika no ma eka bia abeto so Ewurade ntua ka no ma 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 de ope awo Ewurade nche obi amen de ope adwuma Ewurade nche adwuma no bi amen driver ni hotel steer no Ewurade ma passenger form for amen Ewurade ma o ka na nsei amen ena obeye adwuma ena obenya wo says amen ena obeye adwuma ena obenya wo says obi bia wo hweme a ene dey akafo eba wo so akafo eba wo so akafo eba wo so Ewurade nsesa wie mo ma Ewurade ma onya nipa ni ma doma Ewurade ma onya nyankopɔ ni ma doma wa wo pia oba ne nsansa ena obepie ena odi nhyira beba ena obepie odi nhyira beba ena me hye se ene de all pe bibi
na ni da bibi so Awurade mfa domo Amen. wo Yesu demo kan amen kese wo fie ho Amen. mo Facebook no type big amen ya bompaye ai twato o call na yeso da ye be na oso ye ene den so wakoma so ade ne sei ene den wakoma so ade ne sei obu ho na akoma so ade ye ba ko pe o person na Awurade nante o person free born bi mu Yes. anso so onne ne ho ene Awurade a o pipe kokoko no ema Israel for fast as the person so Awurade obekama amen obi so akoma so ade ne se opedwuma osofo e kamia ye se nipa hu no so ye kwadwofo enye kwadworo no ye o anso so adwuma no na onya benye obi kuta lances opeka onya obi CV fe osofo obi ko school okosu apom first class o anso so no onya adwuma nye obi hwe obi tie obi kuru so obi man so credit hours no osofo kakra pe na onya ye enti ama oditua ne bills na sika na sa obi so afale ne tax osofo obi fare ne tax mpo ebinya mfa so obi so fare ne tax na osofo na ye de kakra na asan ya bere no eno obi hwe yen obi tie yen obi man so obi kuru so na juma sem aye bisi basa ni nkrata sem aye bisi basa na ware sem aye bisi basa o sen ko ne na ye so da ye so basa course e ba nyina so enye call papa letters aye di ebre no nyina home office frɛ na onte asem de bompaye wo obi man so fa wa koma so ade ko Awurade no o nso so wo oman mu oman Ghana mu ene wo de wa koma so ade e ba Awurade nim na wa bompa so se ko na yen so na wo so da ye born so wa san da ye no se wutwam bia wa no manya mente wo ne manya mente wo ne open your mouth and pray for your heart desire bompa ye fa ene day ba Awurade nim commit the day unto the hand of God commit the day unto the hand of God for ene day Awurade anim fa enede be Awurade anim yemo nya Awurade sachirana yemo nya Awurade sachirana baba pray In the name of Jesus. Kasa da ye boni bi amaso.
Me break it out. Me break it out. Die bonnet. Die bonnet. Me break it die no. Me break it out. Said die bonnet no. Said die double. Enko baby if you buy. Enko baby if you Die papa no. Die papa no. Emrem. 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 Wo yesu demo. Die bonnet no. Die bonnet. Me breaking it out. Me breaking it out. Shout I break out 3 times. Any evil dream, break it out. I break out. I break out. I break out. More Facebook, ni YouTube, ni na more type I break out. I break out 3 times. Nyankopon shira upi. Say another day so one ye Sompa first service. Dwumadie eye efri dwada ekosi fiada ene de brew. Eye nyame somafo, nyame akwa, nyame difo. Bishop Albert Sackey Kwapong enemy team ene de sa dwumadie ebrewo na free dwada bia no bobi amane na obi so bobi amane se eye nonum ekosi nonsia ye de eda no ehye wrade nsa ye sra wrade se ye na difrenye nhira ye madifrenye nhira ye koye nyuma so a ye mfa nhira ne asomdwe mrafie fese twerɛsɛm ne se ensa nya adwuma no mane ne di o se ye nsa na adwuma so na ono awrade obishira no se yensa no dwuma so na awrade mane eyeyie according to Psalm 90 verse 17 sabre yenko Facebook no so na emanipa kakra omo ba so a ene omo ne yebom so ye ma omo akwaba ena no pay Yemiaba Georgina Yambile so Mary Sam Rena Owusu enso so Bernard Ej ma late Archie Gladys et Lily Nyanta so osofo your Facebook no so a Ishmoto so Dorothy Ej Owusu Anane Rena Opoku Daniel Kojokusi Betty Josiah so Sewa Osa et Lily Nyanta George Hood Bernard Ej Abna Safoa Eda Safu Junior Juliet Mensa na Yadom Felix Mensa enso Felicia Nchua Mary Nkroma enso Abigail Champon Rama Abigail Obanzi Favor enso so Richard K Inti enso so Aisha Dauda Malitin so so Amponsa Kunedun so Alice Blessing so Mami Age so Boache Constance so Upon David enso so Madison Junior Matilda Entry omunyina so Dankwa Bright omunyina sabre opese me Bobby be so mpaye ma ne bom paye first service wia me maye pagya ye cell phone eye ye handy no na ya bom paye guso obu ho a o hwe ko bia ni mu kwan say ye frɛ obu ho a o email bi opese ye emailu ena opese ye de bibi to Gmail mu o hwe bibia ni mu kwan etoda refre wo ho etoda bibi si kwan me bompa wo bibi bia so opese me bosom paya somna pagya na me mompa na Bible says sene ogidie tie no enye saa ema me na bompa Ewurade me gyina Psalm 107 so verse 20 o se wo soma wasem ne koje uma o soma wasem ko sayare me soma Ewurade asem se nipa bia wa pagya ne phone ko bia o hwe ni mo kwan ade bi opese ye test no ye email no ewo ni email mu ni Gmail mu me bompa ye bie kwan se Ewurade emre mu wo Yesu demo de o hwe sika bia ni mo kwan se ye nsen na ena no pay de o twen ko bi wo Yesu demo Ewurade ma ne mre mu Ewurade ma ye nsen no Ewurade ma ye mfra we ade bia wa pagya me bompa ye edi dosu ko wo Yesu mojem me franya me tumi nyame ahoden me hyira so ma se de odi beye biara se na ogidi stie no enye sa ma wo Yesu demo de o yare de ni ba yare me frɛ ayare sa ma na me pay me bompa se enede enye hyira da ma enede enye nkundie da ma wo Yesu demo na ma bompa James so say amen Samre upese bia no bompa ye sorry signing out here na ye cost you be akofa ye no nsian kai bone mo hwe TV ne de numbers ni nyina na good TV nanim ofra ye no be bompa ye ope baby so akobompa ya ene ye fiada wo Kumase ne potem ha ene Sida Worship Center empaibo kese ne ebo anopa no ndu ya enya sempetoa eno na yare sane oje ne fa hodie
koso samre number ni ena nwumere so sida hour 9 to 10 yebehia sida hour numbers ni 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 30 30 90 90 80 0553 0557 0553 0553 53 53 53 53 89 nyankopon shirao sabrede ye ko studio B na yakofa no nsia kai bona brew bye bye ko sise me ba unchen no ochena obedi adanse bye bye. Zora bafu jamani kwapong Zora bafu jamani kwapong Koshele kepa Kombele bele konsana baya Yado salika bele abo nonsia nana KJC company limited anopa nonsia kase bobre na asono Ghana de shimaima ya mamu nyina che ebraso se de ekoba simpri mu be maba kase bo esomo anopa yi ye di free Sompa 106.5 FM Accra no esanso nam ye headquarters ai wo Kumase eno ye Sompa 93.1 FM a wo mo asomo dendende a wo mo enni ho agro sanso na wo ko Ayiko 100.9 FM a womun so afakasiebo ya womun so edemu ankasa sanso na udu takwa Sompa yejinem enkranza Sompa nie sunyana Sompa nie takrade Sompa nie doma Sompa nie mankesim kingdom 106.1 FM wonu so nie chese ni nyina doma FM 100.7 FM womun so afa wa womun enni ho agro womun so asom den nenu achi Facebook page no ye the pictures ni videos ni nyina ka ho eti eno no bomodin a se obehwe na waye bibia kama wanya ne de eti de sesa wo hya no so ne se wunya wo de wo Sompa 106.5 FM Accra de a na edem wano